Brasusa nwoma edikan ti aduonu. Na afi no twam no ebra ayemfutu samu no Yoab de dom ni ahoɔden nyinaa kokosɛe Amonfo asase. Na okoka Rabbah hyemu. Na David de ɔtena Yerusalem. Na Yoab bɔ Rabbah na obubui. Na David yi wɔn hene abotire firi ne ti. Na ohunu sɛ ni duruduro yɛ sika dwetikɛseɛ na abɔden aboɔ wɔ mu. Na wɔde bɔ David ti. Na wɔde kuro no mu asade bebree pa firi bae. Na wɔde ɔman a wɔwɔ mu no firi bae. Na ɔma wɔde awan ne fatudade ne dade monua yɔ adwuma. Na saa na ɔde yɛ Amonfo nkuro nyinaa. Ɛna David ne ne man nyinaa sane ba Yerusalem. Na yɛ akyiri no ɔko sɔree wɔ Gesa wɔ ne Filistifo. Ɛno na Husani Sibekai kum Sipai a ofiri abrane mma mu. Na ɔbrɛ wɔn ase. Na wɔ ne Filistifo nya ɔko bio. Na yɛ ɛba Elhanan kum Gat ni Goliath nua Lami. Na ne pia dua te sɛ ntomanwomfo sadua. Na onya ɔko bio wɔ Gat. Na ɔbarima tintini bi wɔ hɔ a ne nsatea ne ne nanso ayɛ nsiansia. Ɛyɛ aduonu nan. Na ɔno nso wɔwɔ no ma abrane no. Na otwitwa Israel mpoa no. Jonathan a ɔyɛ David nua Sima bakum no. Yenum na wɔwo wɔn ma abrane no wɔ Gat. Na wɔtotɔ David ne ne nko ansa no.